Mmɛbusɛm Tidu 6. Akoma mu nhyehyɛeɛ yɛ onipa dea, na tɛkrɛma mu a yɛfiri Awurade. Ɛyɛ onipa sɛ n'akwan nyinaa yɛ kronn, nanso Awurade na ɔpɛɛpɛɛ adwene mu. Fa deɛ woyɛ nyinaa hyɛ Awurade nsam, na wo nhyehyɛeɛ bɛsi yie. Awurade yɛ biribiara ma n'ankasa botaeɛ, mpo ɔhwɛ amumuyɛfoɔ kɔsi amanehunu da. Awurade kyiri akoma mu ahantanfoɔ nyinaa. Nya saa nteaseɛ yi sɛ, wɔmfa wɔn ho nni. Wɔnam ɔdɔ ne nokorɛ so pata bɔne. Onipa nam Awurade suro so yi bɔne akwa. Sɛ onipa akwan sɔ Awurade ani a, ɔma n'atamfoɔ mpo ne no tena asomdwoeɛ mu. Kakraa bi a wɔnam tenenee kwan so nya no yɛ sene mfasoɔ pii a wɔnam ntɛnkyea so nya. Onipa yɛ ne nhyehyɛeɛ wɔ n'akoma mu, nanso Awurade na ɔhwɛ n'anammɔntuo. Ɔhene anom kasa te sɛ nkɔmhyɛ, enti ɛnsɛ sɛ n'ano ka deɛ ɛnyɛ atɛntenenee. Nsania ne abrabɔ a nsisie nni mu firi Awurade. Nkariboɔ a ɛwɔ nkotokuo mu no, ɔno na ɔyɛeɛ. Ahemfo kyiri bɔneyɛ, ɛfiri sɛ ahennwa si tenenee so. Ahemfo ani sɔ ano a ɛka nokorɛ, na wɔbu nnipa a ɔka nokorɛ. Ɔhene abufuhyeɛ yɛ owuo somafoɔ, nanso onyansafoɔ bɛdwodwo ano. Sɛ ɔhene anim te a ɛyɛ nkwa. N'adom te sɛ osutɔberɛ mu osumuna. Ɛyɛ sɛ wobɛnya nyansa sen sɛ wobɛnya sikakɔkɔɔ, sɛ wobɛnya nhunumu sen sɛ wobɛnya dwetɛ. Ɔteneneeni kwantempɔn kwati bɔne, deɛ wɔhwɛ n'akwan yie no bɔ ne nkwa ho ban. Ahantan di ɔsɛeɛ anim, na ahomasoɔ honhom nso di ahweaseɛ anim. Ɛyɛ sɛ wobɛyɛ honhom mu hiani wɔ wɔn a wɔhyɛ wɔn so mu, sen sɛ wo ne ahantanfoɔ bɛkyɛ afodeɛ. Deɛ ɔyɛ ɔsetie ma nkyerɛkyerɛ no nya nkɔsoɔ. Nhyira nka deɛ ɔde ne ho to Awurade so. Ɔfrɛ akoma mu nyansafoɔ sɛ nhunumufoɔ, na kasapa ma nkyerɛkyerɛ kɔ so. Nteaseɛ yɛ nkwa sutire ma wɔn a wɔwɔ bi, nanso agyimsɛm de asotwe brɛ nkwaseafoɔ. Onyansafoɔ akoma kyerɛ n'ano kwan, na n'ano fafa ma nkyerɛkyerɛ kɔ so. Abodwosɛm te sɛ ɛwoɔ kyɛm, ɛyɛ ɔkra dɛ na ɛsa nnompe yadeɛ. Ɛkwan bi wɔ hɔ a ɛyɛ wɔ onipa ani so, nanso ɛkɔwie owuo mu. Odwumayɛfoɔ akɔnnɔ ma no yɛ adwumaden, ɛfiri sɛ ɔpɛ sɛ ɔkum ne kɔm. Ohuhuni bɔ pɔ bɔne, ne kasa te sɛ egyadɛreɛ a ɛhye adeɛ. Onipa kɔntɔnkye de mpapaamu ba, na osekuni tete nnamfonom ntam. Basabasa yɛni daadaa ne yɔnko, na ɔde no fa kwanbɔne so. Deɛ ɔbu n'ani no ɔdwene bɔneyɛ ho, na deɛ ɔmua n'ani no ani wɔ bɔne so. Ɛdwene yɛ animuonyam abotire, tenenee mu asetena na ɛde ba. Deɛ ɔwɔ abɔgyerɛ no yɛ sene ɔkofoɔ, na deɛ ɔmfa abufuo yɛ sene deɛ ɔko fa kuropɔn. Wɔtwe ntonto de hwehwɛ deɛ Awurade pɛ, nanso n'agyinasie biara firi Awurade.